nsɛm a maka kyerɛ Ghanafoɔ mentumi nyɛ mentumi yɛ no ɛnɛ no baako baako nyinaa wɔn anim gu ase baako baako baako. Ɛɛ ebinom sɛ Kyerematen daadaa Ghanafoɔ sɛ one party no one district one factory mentumi mma nso baabiara a mekɔ wɔ Ghana ɔman no tumi hu sɛ ampa one district one factory no ɛyɛ adwuma. Okuapeman hene Ɔseadoɛyɛ Kwasi Akuffo a ɔtɔ so mmiɛnsa. Wɔn a ɛhyɛ aseɛ ka sɛ nsɛm a maka kyerɛ Ghanafoɔ mentumi nyɛ mentumi yɛ no ɛnɛ no baako baako nyinaa wɔn anim gu ase baako baako baako. Ɛɛ ebinom sɛ Kyerematen daadaa Ghanafoɔ sɛ one party no one district one factory mentumi mma nso baabiara a mekɔ wɔ Ghana ɔman no tumi hu sɛ ampa one district one factory no ɛyɛ adwuma. Okuapeman hene Ɔseadoɛyɛ Kwasi Akuffo a ɔtɔ so mmiɛnsa. Wɔn a ɛhyɛ aseɛ ka sɛ nsɛm a maka. Kurasefoɔ sister sɛ wo na ayɛ kurase ni akɔ Ghana a ɛnoɔma ɛwɔ Ghana no sister wo na ayɛ kurase ni a meka kyerɛ sɛ wokɔ wura obi fie wɔ Ghana wobɛhu sɛ Ghanafoɔ nyɛ nkurasefoɔ enti sɛ wo waburokyire no a wakɔ no a wakɔ akurase ni no a wohu nnoɔma bi a no nti wobɛdidi Nana Addo atɛm no Sabato meka kyerɛ wo sɛ Frema Nana Akufo Addo wɔno wɔdwene Ghanafoɔ ho sene wo ɛnso sister wo wotumi bɛdidi n'atɛm na wo container no a wode kɔ no nyɛ no na bɛme aka sɛ wodwene Ghana ho o Frema container no a wɔde kɔ no nyɛ no na yɛ Ghanafoɔ youth no bi yɛyɛ a yɛadwene mu dɔ no yɛbɛka sɛ Frema dwene Ghana ho nti monka nkyɛ Frema sɛ mese n'adeɛ bi a ɔbɛyɛ bi a nyɛ me fɛ wɔ wiase da saa gɛɛ no ɛfrɛ mfirima no me n'adeɛ bi a ɔbɛyɛ bia ni ɔbɛyɛ me fɛ ɔpa momfa saa adeɛ no nkɔ akufo ado aban mu yɛnhia wo hwee na n'ado aban mu me me se na n'ado yɛ president mfirima megyina nyame anim ka kyerɛ sɛ yɛnhia wo hwee sɛ wo de wo saa wo container no kɔ afei na me mebɛdi w'atam mmɔ because na n'ado nneɛma a wɔyɛ nyɛ bi ne wo saa wo container no a wobɛka kyerɛ sɛ wode kɔ akɔma ghanafoɔ wode kɔ nkuraseɛ sista wowɔ kwasea baa kuraseni baa wopɛ sɛ yɛmfa buo ma wo ɛnɛ yɛdi watɛ no wopɛ sɛ wokyerɛ ghanafoɔ sɛ woyɛ biribi wɔ wo yɛmfa wo biribi a woyɛ ho o obi yɛ biribi wɔ amɔ naba so obi a yɛfrɛ no akufoɔ do ɛyɛ biribi wɔ amɔ naba so na sɛ wotumi bɛdi no atɛm deɛ sista deɛ wobɛyɛ biara frɛ ma yɛbɛdi watɛm woyɛ ɔbaa fo ɛnyɛ wei na ɛbɛtɔ yɛyɛ mu bi wo wagu mmaa anim ase Frema wagu mmaa anim ase. Ɔbaa fo saa no, ɛnyɛ deɛ wobɛyɛ ni ɛbɛma onimuonyam. Sɛ na wopɛ viewers a, yɛma wo viewers. Sɛ na wopɛ hype a, ɛbɛma hype. Mese meyɛ ohiani ba. I do respect Akufo-Addo government than obi a woko ntɔkwa ma no. Deɛ woko ntɔkwa wɔ social media so ama no, Frema wo ne wo nua Jonas. Mese Nana Addo yɛmpɛ wo hwee. Nti nyɛ Nana Addo aban mu ɛna Frema ɛbɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Ɔno no firima no ɔno no kɔ akɔkyɛ Ghanafoɔ nnoɔma aboa wonim deɛ nkurɔfoɔ kyɛ Kennedy Agyapong na wodi n'atam firima montaage no Kennedy Agyapong na wodi n'atam wonim deɛ ɔyɛ ma Ghana Kennedy Agyapong na wodi n'atam no wonim deɛ ɔyɛ ma Ghana Akufo Addo no a wodi n'atam no firima Mese wonim deɛ ɔyɛ ma Ghana aboa wohu sɛ nipa papa wobɛyɛ papa ma ho aba mfasoɔ o papa bia nu abɛyɛ Ghana wobɛba ɛbɛba mfasoɔ o papa bia nu abɛyɛ Ghana ɛso bɛba mfasoɔ ma meme sabato nkuru ne wo nua Jonas aboa no mo papa bia nu a mobɛyɛ a ɛso bɛba mfasoɔ ma me because Ghana no yɛhu nipa papa a wɔtwe Ghana ho ɛnso mo gu saa nipa no anim ase nti mese mo papa bia nu hɔ Wopɛ akɔfa Amerika grass nko adan kɔsi Ghana ɛkɔkyɛ ahiafoɔ ma ɛnyɛ me fɛ da. Meka kyerɛ wo, wopɛ akɔfa wiase aburokyire no a wokɔɛ mo na moakɔ aburokyire ɛnso mokɔ hu nneɛma pa ɛwɔ hɔ ɛnso moantumi amɛyɛ ama Ghanafoɔ ama mo din pa. Obi kɔ ɛkɔ aburokyire yɛfrɛ no Ken Japan yɛfrɛ no Akufo-Addo ɔbɛyɛ president ɛnɛ Akufo-Addo abɛn mu no deɛ ɛwɔ aburokyire Wɔtumi de n'ani so aboa hunu ɛyɛ bi ma Ghana woammɔ n'aba so wobɛdidi n'atɛm enti frema so mese wo me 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 mbu sɛ ɔyɛ ɔbaa bi ɔbaa bi wɔ m'abrabɔ mu da mese wo kunu yɛ kwasia nyini frema wo kunu yɛ kwasia nyini wo kunu kyimifoɔ bɛrima wo kunu bɛrima hunu bɛrima fo wɔtumi gya wɔ ɔbaa yɛ wɔma wobɛdidi akufoɔ do atɛm wowo se wokɔkyɛ deɛ yi Sister, obi bia wowɔ sika sɛ deɛ m'ani mmere wo da because wo sika no woyɛ kuraseni baa. Ɔbaa fo a wanya sika a wode sika didi mpanimfoɔ atɛm. Ɔbaa fo a wanya sika sika nti wo mu panyini. Ɔbaa fo a watu kwan kɔ aburokyire. Wɔ aburokyire a wokɔ nti wo mu bɛrima. Kwasiaba kurase ne firema. Mese meka kyerɛ wo sister momfa nkyɛ me mmaa. Momfa nkyɛ me ɛɛ na me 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 fɛre sɛ meyɛ saa. But deɛ girl wei ayɛ yi. Mese deɛ girl wei ayɛ yi firema. Hmm. Mo deɛ short video na mede baeɛ. Hɛ mese wo nua wo nua no. Hobson Adɔeɛ menya na nka Hobson Adɔeɛ de Jonas aba Ghana. Me menya na nka yɛde Jonas aba Ghana. Na moahunu sɛ moyɛ nkwaseafoɔ a moyɛ gyimifoɔ. Moyɛ moyɛ nipa hunu. Nnipa a mo so ni mfasoɔ. Ɛnyɛ na na mo so bɛfa mfasoɔ ama Ghana. Mo paa mo nkɔfa wiase deɛ mfiri Amerika mmra Ghana. Mo ho mma mfasoɔ ma me da. Mo ho mma mfasoɔ ma me me sabato da. Na me nnipa a wotaa nipa papa a wopɛ sɛ wobɛkira mu sɛ wo na ayɛ papa me me mɛpɛ w'asɛm me me sabato mɛpɛ w'asɛm yɛ mɛpɛ firima asɛm hɛ wopɛ abɛka sɛ firima ɛna firima show mu ayɛ deɛ ndeɛ yi aboa furu ɛdeɛ na wobɛtumi ayɛ ma Ghana ɛdeɛ na firima show bɛtumi ayɛ ma Ghana me se ɛdeɛ na wo firima show firima show mu bɛtumi ayɛ ma Ghana asiafoɔ kurasini bi a no mama no anya ayi fame Kuraseni bi a mese Frema saa nnoɔma no a wose wode kɔ Ghana no meka kyerɛ wo sɛ sister wo biribia no a bɛyɛ ama Ghanafoɔ bɛyɛ me fɛ wo paa ma wo freedom fighters no ɛnkyerɛ sɛ Frema akɔyɛ sei wɔn yɛ mmoa because sɛ obi yɛ deɛ kyɛn saa freedom fighters foɔ mo a mo ho dawuro Akufo Addo biabia nnwuma ɛyɛ nnoɔma pa Kereja Paul de ne sika yɛ nnoɔma pa ɛsom Ghanafoɔ mo a mo ho dawuro mo sɔre tia no mmoa asefoɔ mpɔnkye mesi ebedi atɛm bi yɛnyɛ gentle I gotta tell you say yɛn we will not be gentle ɔdɔfoɔ yɛnyɛ gentle o because sɛ saa mmaayɛ wei wontumi mfa wɔn anim ho safohene mɛdidi Nana Addo atɛm mɛdidi Kɛnɛgyapɔn atɛm na wo mɛkyerɛ sɛ wo no sister aboa ba afa wo twɛ ɛkɔma nkɔfoɔ ni yɛ yɛni gye wo ho Wo paa fa wo wo faa fa wo baa fa kɔma nkurɔfoɔ firema woyɛ kuraseni baa aboa funu woyɛ kuraseni baa kwasiabaa bi saa wopɛ sɛ yɛmfa respect ma wɔn wopɛ sɛ yɛmfa anidie ma wo wopɛ sɛ yɛhu sɛ woyɛ woyɛ papa wopɛ sɛ yɛhu sɛ wo wotɔ nneɛma kyɛ ɔbaa fo saa ɔbaa fo a wo wo ho nyɛ fɛ ɔbaa fo a wo wo mma koraa ho tantanta wano wano sɛ preko ano Wano sɛ preko ano frema mo ntaage no siabaa sɛ ade a wototɔ nneɛma akɔma Ghanafoɔ hɛ wadeɛ bi abɛyɛ bi anyɛ me fɛ wɔ wiase da bi kɔ woyɛ ɔbaafo abaayɛ a wɔasi so a wo wotim bɛdidi wo nana atɛm abaayɛ a wɔasi so a wotim bɛdidi panyini bi atɛm wo ka kyerɛ m sɛ hɛ hmm, na wonim sɛ wɔpɛ hype wɔn wonim sɛ wɔ hype no ɛnyɛ papa wɔn wɔ hype no a wopɛ no wonim sɛ ɛnyɛ papa wɔn frema Frema show, kuraseni baa bi saa. Ɔbaa w'ani nte a ɔkɔduru Amerika wayɛ kuraseni. Amerika mo mma yɛ nkurasefoɔ wohu wɔn. Wo ne wo nua saa Jonas na Amerika na ma mo ayɛ kyimifoɔ no wohu. Amerika na ma mo ayɛ nkwaseafoɔ no wohu. Wo bɛdidi na na ade watam awie na waka akyerɛ sɛ yɛn mɛdi w'akyi. Yɛn yɛn mɛ support wo nneɛma pa a woyɛ. Nonsense. Wagyi me wahu. Wabɔ dam wahu. Woyare wahu. Eh, Frema woyare wahu. Kwasia mo mu bi sɛ ma me yɛn respect yɛn wɔ social media. And I will not respect myself because you guys are nonsense to me. I'm telling you guys. You motherfuckers, you are so nonsense to the, to we Ghanaians. Kwasiafoɔ. Mo agyi me saa mo mo kɔ na mo atu kwan. Mo nko na mo atu kwan ho. Yalefoɔ. Kwasiafoɔ maa. Wowɔ bi kɔ aburokyire gya waboa deɛ na wobɛtumi ayɛ ma Ghana. Wowɔ bi kɔ aburokyire gya mesi firima obi kɔ aburokyire gya ɛdeɛ na wobɛtumi ayɛ ama ɔman Ghana. Sɛ motu kwan na moayɛ nkwasiafoɔ a yɛka kyerɛ m sɛ wotu kwan akɔsua biribi wo sɛ na wotwa biribi akyerɛ ɛsɛ wokɔ Ghana akɔhu parliamentarians sister Fa wo nkurase nneɛma kɔ na woduru Ghana hɔ nom a yɛbɛbɔ wo huu huu. Woyɛ kɔhwini ba ɔbaafo. Wopa mese kɔ baaba wo nan ma nkwaseafoɔ mɛmɛ niw yɛmfa ho. Wopa kɔ baaba wo nan ma nkwaseafoɔ ministers no ndiw yɛmfa ho. Nkwase.